say e ka so obi etutu Anomaa ho e de kwachiro pani e be na nkasa ye say Yenntoto Anomaa ho mfa kwachiro pani musa no say Anomaa Ben ni Anomaa no Yenntoto oh okay na de ntia me nyina so amade kire wo ni won say no me kire say Anomaa da ho na be hunu Anomaa kro a kire ni din ni su ene ne ban a edi kan nano no ebe kire Anomaa kro a oye di onima Anomaa ni bi ehunu nano no otimi di kire etoso me ni ntakra etoso me yensa eye ni nan Anomaa ne nan ana etoso nan eye Anomaa ni sun so okay enti oye ofie kura no se akokobon a obi a chi ninu a otimi se we die eye akoko ni na ebon ana obedie akoko obedie nso ye ene nyigye bi a yeche unu se eni a mitimi hu abo akro de nso we die eye akoko bedie odine to nchen a ye kwafo mu no emu abebere su se Anomaa bi su etimu se Anomaa wo su de apetu pere ye hu no ense etimi hu se Anomaa we ni su de apetu pere ne su saa we ye breku achim na ya kire ani ehunu Anomaa so ogina hono mu na wo nsu hia etimi ne takra kire se Anomaa we de ya achim police na se de no ebobo bon ma bebere so no na se okochia Anomaa no na otutu ne ho na ade tuje mu a eniema ehya ne nsu ne nyina eyira ne ne no wakuno enti wonte ne no na no watoto ama na hye ne nan na ode behunu nso ayede ahye wodimi mfa Anomaa ne kese nko a watutu ne takra na firi ho ne nan na watoto ama na hye na no nso ahye enti wodimi mfa no ne kese na da ho no ayetum kra enkyere se Anomaa we ana Anomaa we okay tie se Yenntoto Anomaa ho mfa nkokire pani se Anomaa Ben ni okay ututu ne takra no kra na wontoto no a ne nan na no wo ho wode behunu okay so ho enti voya dada brabo mu no eye se o ye ade na ade na wo ye no o pese pani ni hunu mu bi na oma ho futuo ana wode na dwenkire ba mu a enya ade no nwie no aba pani so me ba busa o se ade bi e be ya na se nye ye okay ukofie no o ma me abo aduane so si ho wonnim aduane de ye ne de ya wo tena ho na wode owia no afafo afre ma na de ne so de hwan de ya wodi aduane na wie enti wakasa nya wodi akra no a obeye dai so ho enti se ye ofie na ye ade na ye nimpefe se ade no aye ye no enye ye nko a na ye wotwa ka wom wo so obi nya na dwenkire wo mu a ye mfre nipa no ene nka ho asem ansa na afa adwen enti ye wokuo mu a na ekuo no ho hyehye ne se ye fa adwe wo so obi ad na dwenkire ba na ye nyina agina ba akoso de adwuma ba akofo bi nkwahye kokoam ebi a ekuo ne se ye beto hyen e de ama ekuo no na wonko akotena se o se hyen no ye beto hyen ba ako we na akoto de ba ba busa se hyen mo ni je ho se na otutu Anomaa ho watoto Anomaa ho na ade kwa kire pani se Anomaa Ben ni e ba so bia mfiu kra okay ti bibia ye bia no ye ntia se ne ehu se banu so a emia ana banu sum so a banu na ehwe se mienu ade a mu asa wo cha ade wacha ade na wie ayi wo de wie afna be se be ma dem de woni so man ntina ho na mo nche muche wie a na obi ayi ne de na de abotoye mu abantimpani se sisifo no cha amane a obumu amane se nka wo mu anka chepe o so ware amane so wo ya o cha wo mu a chepe efani so de opeso sisi wo no nwa mu na chepe pepe tini be ko ina afom na so mpempi na mane dan kwan ma ya na ni tini ni so ni tini bu free so enti wo mu a Sam okrasa wo mu a obi abenya efa pepepe na do peso sisi wo no wo bum mienu obu so obema na senefa so ho enti entoto Anomaa ho emfa nkokire pani misa no se Anomaa Ben ni sisi fo so na cha amane a obum wabra wo mu a nkeye pe